Tena one more Ajiatumu Sampa. Asante Akyem North Mrashebedwani Kwame Ohene Frempong ne obi man so ene yakwachire no wo ho. Di ntipa me yakyire no munchire mu no emai. Mrashebedwam Obama ne se enokre Mrashebedwani ogina wode mo manfo wa Asante Akyem North Kwame Ohene Frempong aposifo ewo Netherlands Schiphol Airport wonu ma kyere no na abefo ntentan Facebook so na Mrashebedwam Obama ne a wo kyere se enhye akwan mu so obenya asem no ni pipo na ode ho amane abrega na fo na twetwerefo de mo mai Mrashebedwafie Ebenezer Ahomagetro na ne nsa ehyesa ansem yase a wo kyere se Mrashebedwam acha mehene ene banodafo wo Mrashebedwafie nyina eguso ene Ghana mana na musini ya ewo The Hague edi nkomo se ne be yombenya asem no de tue mu ankasa na amanfo ene di asem ya chipa se ombetumi ehunu asem no emu nokre ne se omu kwa akoto putupuru abato o Asante Akyem North ana se be kwa akɔwie sen Enti wasansem we mo no na mensin mo krache Asante Akyem North ye oba pa Sara Mwako a ono so akansem bi ade chichire Mrashebedwani Ohene Kwame Frempong ewe Ewo FBF a wono mo akyire Mrashebedwani de mo monfewo Asante Akyem abato mpesa no so ama eni wono mo aban krache pani wo wono mo ne din eni Sara Amwako so de enkrata ba monten eso a eni wo gina ne echi se wonka na koma ento ne yempa sanse abato mpesa no so fu nyina ede wo nakita ema no ewo eni emra edin yi emu wo kyeremu di ase abato mpesa so no wono mo nyina wo abotoyem sanso waka won ho abomu a wo gidi pa se hwehwemu hodo a ekoso nyina no ede wono mo bewie no ne assign ti ewo emu wode atodwa se sa emre yi a wono mo nyina ewo mu no ehia se obeka wonti apam so na watoato adwene onya abotoyem no sanso de empaibo aka ho ama Mrashebedwani no ewo bia a ohobia wo gidi pa se atentrene ne pepepeye sanso enamra no wono mo de bedi dwuma wo bewie no de na ne ho emmon ewo kodo hodo a yede bono no nyina emu wode ato Asante Akyem manfo nyina enum se wonka na koma ento onyem esanse bibiara ebewie ewo enkunumdi mu wakyere wono mo eni yehu hiase wo nyina betimi aka won ho abomu ewo emra edin yi emu a wosre Mrashebedwani Ohene Kwame Frempong sanso enanabusua se abotoyemu wono mo enya esanse bibiara ebewie mu enkunumdi mu